otumfo ma obi aye date na ye nyina ne panyin no it is a year eto na so nipa no ye hye a ye kɔ ne ho ne na kwatwe ho eti otumfo bu se na date ben na mususu se mba kura mo de hye na ti kura na yen ye ma ne date di date ye ma ne miensa na de be ma no ahwehwe ne neme mo se de ene ne bi crash na ono ayi ba ko se ene sa na tie dia mo nkora mo kɔboa boa mo den ena menhye koma utumi se kɔ na kwaye papa yi opre wakwantu ho bebreba ofro ka siti ansim abusuane nso ya san atena se ye ba bedi nkoma edika editie de trendy ewa befo tinta fidikesi yi eso aha enya support tv mesro se ene ana edika yon se kan yen wa fidikesi so a obebo adoma ne so na won wetima subscribe channel no e dia ma me for comment comment section no asese ne be ya dan dan yina no sempa trend wo social media ne so se yetena se ne ye kan won so wanya mu chefa na won so wo de ode asem no ebesi fa abo obra na obra so wetima si wiye abusu ye yina ye nim se nyame ya adoma e china da ana apostle Kwadwo Safo Kantanka na yeyo chencherenche no ebekɔ so ewo gomua importuam ni na eye ne ba honorable Adwoa Safo Kantanka ni data wo share no ana adrusuwe na ye hu eye interviews ahodo bebre na from eye ni ba akofena abusua apostle Kwadwo Safo Kantanka frimu ene Adwoa Safo na nkasa nchen na no dwade de nsem bebre na ba besom na eno da Adwoa Safo granting interview sese ni nua no atwini mu ene betere be ye pa na me ya doma 30 July a wa hye se wo sie de papa no o sie no na de ama Adwoa asamu ekwa no me se ka biem eye nsem bia ene nam ni interview na chi eboboba oni se se America se ni interview ye no wa bo chiamidi je ote bra we ne krawe wo ma so tumfo se tutu ababie moto so mienu ni di apiemu Adwoa Safo Kantanka eye ni interview no emu obebusa se asebe do ka ye e de fa ye wura ho yatena si ye ba bedi ho enkomo enti nyanto boase na yemfa nkomo no embre wo na hye no so msende no mene nana ankra o darling Asante historian a wa hye ni mu asesa asem we ba be ka bi no enemne no atena se a ye ba bedi enkomo enti ka me ho ye ma nana ankra akwa ba yemfa nkomo no enhyehyɛ so ye bedi nkomo abusa se enti nyame ye adoma 30 July yi eyeyi ebeba so ni na ebeba so a nsunsuan so ben ana edi akire ebeba nana ankra memu akwaba ya me de na oho ye de me ho ye pa na ene de bebi a wodi ma be si de anu e de o enframa fa e fa me ho no nya enframa no titu nti ena me de ba ha ne na enema bi ho se yehu okay enu nti na se duru ba bi na obi be ka se akwasi kokko na be kire se be kire we na ye me ya kakra no anse ba bi a betena ye koko nti ba bi a be ka se koko ase ha na sa koko ase no ye duadua ofie se be ya betimi de agye mframa se de a o kana mframa na mu ye na we no ene ade a se be ye mamu ha na ye ntu ska akọ na ye nkuta adwuma bi a ye soronko no na ye ekua ena na ye nananom eye edi saa kokoi ene ye nananom duae enti ye nananom a omudi ka omuye asikafo nyina no eye kokoi okay ene ma omu nyina benya asika enti bibini bibini a oye kuafo no onya ni sika ewo kwayem aja se enti ye mpanimfo edi kan a ukọ ba bi Asantema Kumase ni baby bebra da akese esisi wo nyina no bebre koko sika ene edisi enti kosi bro ni ma ye ne ewe adwuma ye nananom ye kua ye nso ye nyamfa so pa ye de edi film enti na me do betena ase na ma kirewo na ekina bi wonso wetumi aye den e de akirewo nu ase ade ma abibifo anase ye akamfo ye di kan nya sika pa eni sa koko yi wow ene abibima ye wade oye na wonim se ye ne atutu aguyensem a kame wo banim se nka bia wo tuntum yi na kwasan afira na ene de afade ne yesunko bibi ta akira da biko ye ne nim se nyame adom akira ye kwa yi enye de bia na efira tuntum ye woda edi fira tuntum ha ye fira tuntum se enibere aba
So you so libra bo. Ya duru ba bi a ye hwe. So ansa na ye fura tuntum. Okay. Nti enne no ye tenase na ya kan asantesem. Okay. Na sebe nananom ne ka asantesem. Nananom ne kira asantesem. What you say? Broni anase krachi ni a ono wasua de akọ akirichiri pii no. Ono asantesem nhyɛ da mfa no. There be ehia no. Na nananom no na asantesem. Efa ya obi asantesem ne ye de boye bra. Ya mamre ni amane no na ye de boye bra. Nti o se yetimi tenase na ya asantesem ni amamre no yetimi da na di ne kɔ ba bia na no atwitwa ye free eniama boni bia ekoso ya setena ne ya bra bomu no na yetimi de aye nti eduru ba bia se otenase se pani what you say duru ba bia se ofura mpani ntoma eduru ba bia se ya wo ho a yefra de no so kire se ye di ya Okay. so nti nne no ye be kire de nti anananom mpanimfo ehyehyɛ amamre ne amane bibia de to ho mpanimfo hyehyɛ kwan afa so tubadin kwan afa so gi aware kwan afa so gu aware kwan afa so ye ayie enioma bebre so ayie kura de hyehyɛ ya ebe hyehyɛ ebe kire se na esi ye ohene ayie se na esi ye bofo ayie se na esi ye konfo ayie se bi enioma bebre so tini nyina ho asɛm ne ho amamre den ewo ho na nananom na kire nti etura bi a na ya tenase na ya hunu sɛ de ya sante sɛm no esi kofa Na enkrofo ebo wabaso na biso epese omo emeki niema clear wa ha sei me pese ye bedi eyi nsem a ekoso social media na nkomo but me pese ye clear niema bi wa ha sei na no ye video bi a ye na nkrofo nkomo mu dia na se na kwagina court ekodi adanse bi ekokyerekere asante sem chia no me pese ene no wankasa no wo ha die na nka wasi bibi de akye ya hwefo e wa fidikesie so se ampa wona akosu se wa na odobroni nsensem ukoso wo eye court kumasi high court ukodi adanse se mpena wale kura no e wo ho ma atenchi o se omo se atenie ba na de omo hwe no mani anje wo no oh sebe me ya frem na opon akwato ankra eti de okodi sa asem no ese omo pen no mu hunu ni din benefo se nsem ani nti eni eche din so de ase me nko court ho enko ye bibi sa na se me na ya frem se me nko court ho nso so a nka metietie nsem no mu hunu de ese se me ye den me kan ide asomdwe beba nti mesreti fo se enyame a abusia we de esika kum no ye je no kakuo na nkasa num nana ankra ana mote ne nka no nana ankra nko court ba bia na ka me adwam ho kwan se metima defend nana ankra e wo comment section ho nanso nyansapɔ de etu mani akyiresie me de hye mitim se nana ankra de menya no ba me mo no ankasa si bi de akyire na dɔfo omwo afidikesie so nti we de masum a enya nana ankra ana ekɔ court nana yenka jangum yanko wabuki we o bus number wie ma wie bibi ma wie bibi akyira akɔ gomu aho yebeko ubeko bi siesi yanko de yebeko nana ayere benya baso se ohun se debia meka se opre wakwantu ho bebreba ofro ka siti ansim nana tirere asebia beka bia do we ade be kachi o nti ade bia ya ohwe ne kwan ye mpepere ho kikikiki nti so opre wakwantu ho bebra obafro ka siti ansim what you say nti ni ye hwe se de ebesi akọ na ehuru se de ekọ no na ne kwan so ade a ene o se nyina ye ebuye ketem ye di akire wow nana ene ye ba besua ya santi amarme ne na mane ye se asante enwuye asante da so etiase ye be koso atiase esansi kadwa ye de ho atwere no obo ye chidom na asemi nam abefo tintan fidikesie so ni na efa apostle kwadwo safo kantanka wonya ne ba bi ekọ ye na ye hu ensema ene nam papa yi sabio na yiyo eho ye na enim senka asumdua aba ne sa amanka busuan yi ba be kɔ adwinkrom nanka o ma pɛ data ankasa e de asie papa yi nanso enwada adwasafo ye papa no ba panyini after say etuo ka no ye te ne nka che kakra enwade wakasa emre na wiedu say ye na ese de hyehyɛ so o be di nkomo bi na nka me de nka me yesenka apostle Joseph Kantanka asem de nka ye nka biem
because ya ka amamre ne amane kwan so afutu ese yedu tu omu ina yetu be ka me akwa so mabunu egu mo so mo beso bete asante amamre na amane ase na so wa interview wo ye no wabo chia me din aka nsem bi menu se by now what tie interview no tie utie ye na wote nsem we free adwasafo anum no na agye ne sen ene ye besu asante amamre na amane asem we mu edu pa emu edu timi jai ma na na ekonya no wo ho de wom ni se emfa ho ni nipa se de autie bia se oba asase so na wa anwo kra no a enu nti na abusua ewo ho amamre bia nkire se sebe wo da abusua na wu a oba so ye oba so ye be ma so ye pani so ye akola so wo sika so ni sika ono de wu amu ana wufunu ni kosie baabi nti wo de osusu se edifu na sie saa na meka no ontimi mfa efunu ni kosie baabi sa wo di kosie baabi dia bia na ahopepre bi ana animanimu asem bi na aba nti wo pe emu ni de asie baabi na afi wakobo abusu amane efse efunu no yesi ewo bi na awie bi na dua nso etutu kobo bi so ansa na konkwanse eti wo eba ne de obetime de o maame anase o papa e de asie yi o de na to baabi papa na afi wakobo abusu amane na ne abusua no afre emma ne nyina na matenase na ho nhihye bia efa nipa na wafiri mu no sebe mesere meka so wo bio so woni bio eye abusua no ene tenase na moye ho ntutua ni bibia se ekoduru baabi mpo ne se ebia abusua no omo nsem ni bia emma no momo wo bia mutimi sori gina se ye behwe ye ma ye papa animu muase ye ma ye papa animu muase se sebe mpenefo se de owo de onim katawto na emo wo papa nchikafo na wo maka no ena mo behwe se wo manim nye de enwase na bi meka sebe mo papa wa firi mo a oko enti manu betimi di musika ene mo bibia aboa abusua no na dia mo ye bia nso no mo twere eto ho yekoto wei ye fa wei ye di wei ba ye di wei ye sei ye twere ni nyina so ho na fe ye dia ma abusua no eti ye yie na ye buka ye se obia mfa ne kamra so ye wo kukuamuka bi wo de obo de ba ye nye so ni nipa ne kodi mu kwa keka ma so eno de busuani bi anim na emom ma hoho beba mehia sika se ana mebo busua sei e de aye ma hoho na mo ban se de be ya enkoma abusua no ho nkire ho mo mia ma hoho beba nde mia mehwe ho mo na wa wakope obusia eno de abusua ni abusua na agi atum eti ewi asa aka no o de beba beka eka na ye ebuo no na ye wi a ya to sika na yeren e de ama enti emma no mumu ntimi hye mo ho kyenkyena ankyen se sebe ye de papa mu asie enti gise abusua no emma ye sika bi ana bibi sei ansa na mu no ya ma omo hu ana se de ama wo amamre bi ankere sa wati ase ena eduru sa so a se abusua no nso so no muka mo hubom na mo fa nyansa kwan so kasa kire nkwala no so ho na nkwala no hu se sebi anya bibi kura no papa no da abusua mu enti omunya bibia mamu abusua no na mo hwe ntutu bibia na omu wie a mo wie aye no eka bia nkwala na bobia no mo behwe na mo tu omu sika den e de ama wo mo se asomdwe ba na ntutu ekoyie kura na ye aye na wie no kura ye buka no ye beka se ema no ebo ka se ema no bi kura timi ka so ye ne papa ne mpese ye papa no mbegu asinti enim mbegu asinti no eka ye boye no ye de che ye papa no wati ase ana obi kura timi ka se ne me maame se ka se na aba me maame ka me mpese me maame abusuafo enim mbegu asana so mbetenti ma no mi jaiche so ne sa hoodi ni ho sa de a ene na abusua na hwe ne ya tua mamo eduru ba bi kura manu kura timi ka se ne eka na aba no ye papa no mu ana ya abusua no emphase ne yenso emma no se de ye emphase na de asomdwe aba enti che se efiri sa abre ne ko no se mo papa no onkom mabio na enso obo se kuru ye ne do ene ntiase abeda abusua ni nyina ntem wati ase
eti mpanimfo bu baby se aboa bi pefia ba ena okosi sumina so ena se obi nso pa abusua bi mu akọbọ bia ena okomu awade eti wunya kwaware pa abusua na fa no mienu nyina no mu nyina mabeye baako enam emma na ewom ni nti eti se na nasafo onni ho sese no ne mma no eti ase opapa jikafo ho enti abusua ni mu nya den enti menti enti se wo ye bibia ese wodi adwene to ho na wode ye so eti de ekoso sese na abusua no antimi amfa o mo na nsi fom ankyere se ye se no de dika na be ha adwen kakra ebise metifri adwasafo anu anum se papa abusuafo no ene ni nua baako o mo be share date so se da sei ye be se saada ne duru ye no o maanye yes na je so no ya maanye no adenti na maanye eti se mo antimi anya de a ese mo frɛ mma ni nyina na mo tenase so ye ka se nka mo papa ana se ya de hye se wo bi na wie bi ntimo na mo de ya eti ya de hye no ye ka se mo papa ne ka se nka ye se na mom bibi se ni nti na antimi ama eti mma no so bia mo mfa nche ye na ye nyina ye nhihye foforo na ehu anamo ye betudi ayie no ayeden afaso eno na wo ka bibi a ede odo koro ye ne asomdwe ye den eba na se mugya ne saade a ebeduru baabi no sebe ye se yi sebe ohiani ena oka ne ntam o se hedo so eti se mma no nso koduru baabi no mu se de abusua ne ya se abusua na de hwamo a omba se ne sa na te de ye ne be ya de nti no na ne ni ehu na na eti ye ne ye ya de no amamre mu no ente sa nanso abusua ne na eja ma sa de ne ye den eba enti nipa bia no wo de abusuam enti se obi basasi su no owu na se wa anwo da ti yemfa ne se na nasafo a sese wanya ne ba bi kwe so oba asase su no wa anwo na onti asole so a enti sese nka na mu ne be nden ende sister abusua ho na abusua de we che se abusua di mu akotene eti bibia mu no abusua de di mu akotene eti me ha no me metimi aka se abusua na anya wo madwuma yi wo mo na ama nkola na nya ahoden ede yesa na sebi nkola no nsusu no na se ka omutwipi na papa no sebi se mpanifo se Muhammad wa ankoba bipo na ankoba bia Muhammad wa Muhammad no akoba bia bipo no o pe wa de yie na pe wa sem denti no ye papa no ya hia wo mama so busuan so ye ma no wo mama seze nti eni ye den ye nkope wo mo enti se papa anko a ebatimi ye den etimi ko se ne ebe ya asomdwe ebeba nti eti seze de ekoye ni se ekoba asa ni nti ema na chiatena ena abusuan nso achiatena enti se eba no sole se oso okwakoye ni papa yie na okoye interview a sa interview na wo ye no kwasemi ni enyina bibia so eno ne ya adwasafo de na na interview no waye enyo nkwa na da bi nyo no adwasafo no abusuan no de no abusuan ni sa interview na amokoye no eni nyina so obia se mo antwa mpini mo ma no wati ase se mo twipini mo ma ne de a ene ne nkantiase ebe ye adwuma ne se mo twipini mo ma no ne se om so chinchina a om mpini ade om be ya no be ya enu nti ena mpanimfo ye dai ewo ye fra om mpanimfo bi anim se asem sei ena ekoso na ye ma ene wo mo ne kwa mpese om de om papa na se ye de hye fa so no ye ne nyi ho ne pese ene om nyina ye baako ne ye kata nipa nachi na ye fefefe enti ade bi wo ho a enye emanko ka se sebi obi ye nipa boni ni anase obi anye ne ye enti na de bi a me ka se abibrem ha na asasantema ha sebi anyansafo ne dooso enti ma ye bre wati ase enti se bibia ye ne yamfa adwene anye eni enti na de bia nyansapo ye tenase a ye ka adwene se de bia odi nyansa ye ade a edi nsem bebreba edi breba edi haw bebreba edi wotan ba no na adwene beto ne boase atoto niema no se na tie de yenye we sei yemfa we ntu ho se ma ne nyante ase na se abusua ne nti ase kora na ene yempampanimfo bi fo asem ntu na yentwe asem ne nkwa akire wati ase na yentu ye boase nkakra se de be ya
yɛn nyinaa bɛyi ho nte ase efisɛ de owu no okɔ na sɛ yɛn nso yɛ ɔno kɔ na aka yɛn wɔ akyire no sɛ yɛn yɛ bɛtentan yɛn ho de a nsɛm bɛ ha na ɛmfa so ɛwɔ so pa ne deɛ nsɛm bɛ ha so te ase enti nye sɛbi obi ayie ho ana sɛbi obi funu ho ɛna ɔsɛ aka yɛ dɛn ɛba eti ha no me ka ni pensi abusua no ɔmo anya ɔmo adwuma ɛna nkwala no nso eni kwan sɛ nkomo mo ɔmo ani tira ɔmo ani ntɔn efisɛ mpanimfo sɛ uhuri twa ɛtɔ wani ana sɛ egu wani eti komo no ɔmo papa no no ɛnye so ho efisɛ sɛbe woka asɛm na wani so woka asɛm na wani so obi abu so yɛ kohwini enti sɛ me makɔ hyɛ da sɛ da sei mɛyɛ me maame ayi na mɛyɛ mpapa ayi na sɛ da no ma ntimi anya amanfo bebu mi sɛsɛ wo yɛ sansani ɛna ayi nso so eniema bi awuwo mu no ebi fra chichichi ebi wɔ bɛnkyɛ yakɔsisi wɔ mu yakɔma wɔ mu nkrataa me ka na bi firi obi kuro so no na eba ebi kura ya ye poster billboard akɛse ne ade saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ ka enti sɛ wanto obo ase na otutu mirika ɛde hawo bebree bɛba enti saa nneɛma na wayɛ na ɛka na aba abɛda hɔ no ɛno nti wonso wo mpene sɛ saa ka no nyɛ den ɛmɛda wo so enti kwan biara so no wobɛpepere sɛ wobɛbɛyɛ yie no nti sɛ wobɛyɛ yie no na ɔde bɛfom akan amammerɛ efisɛ nyɛ mma ɛna sɛ yɛ yie so ɛno deɛ wogyina baabia na menyi ni sɛ na bia betimi akɔka sɛ ɛma ɛnyɛ yie ɛma ɛyɛ yie no ɛyɛ adwenbɔne meka ne pɛyi afidie ma obi ati sɛ abusua obi firi mpɛ ne yɛka sɛ ɛma ɛna ɛmɛyɛ yie a na abusuafoɔ no wɔ adwenbɔne etia nipa na wafiri mu no adentia ɛne sɛn ɔda abusuam na sɛ wɔni ma kɛbɛn den ɛbɛn yɛ de na mu bɔ kɔ da sumi na so na ma ɛno deɛ ɛyɛ mu abusua no a mo asɛm atete so ɛno deɛ ɛyɛ mu ankasa abusua no mo asɛm eti mma no ne yɛfrɛ wɔ mo na sɛ abusua no mu ni ahoɔden a na sɛ mma no wɔ ahoɔden a mo asrɛ mma no na mma no de wɔn ahoɔden ayɛ den abɛtaa mo akyi na mo de ayɛ saa ntutua ni nyinaa ɛde akora nipa n'akyi wɔte aseɛ na yɛ mma kwan sɛ ɛmma ne nkɔ yɛ yie hwɛ saa deɛ na ɛkɔ baayɛ no awerɛhosɛm ɛwɔ mu ni sɛ obi yɛpɛ bosia ama no anaa bi abusua agyapadeɛ bi yɛatam atɔn de ama ne sɛ ɔmfa ntu kwan mfa mɛboa abusua no na wakɔtena akwantuom ɔkɔtena no abubu nnua agu n'asom sɛ ɛka abusuafoɔ bɔde maa no kɔɔyɛ sɛ abusua atua sɛ ɔmu ntuaeɛ ɔbubu n'aso na ɔtene baabi sɛ agyapadeɛ a yɛtam de maa no ɔbɛhwɛ sɛ abusua no bɛnya ahyɛ anaa mu no ɛmfa no ho na wabubu n'asom nnua na ɔte hɔ ɛfisɛ hɔ no nyame abɔ ɛnyɛ adwuma kakra odidi nom ne ade nti no gyina abusua ho wate ahyɛ eti ɔte hɔ na ɛkɔba ahyɛ ne maame anaasɛ ne papa awu so na yɛafrɛ no asomasi o maame anaa papa da wɔ ansɔre o na yɛbɛtena ase na yɛayɛ nhyehyɛ deɛ yɛyɛ nhyehyɛ no a yɛbɛma waso ate na abusua no atena ase sɛ o ebi a yɛde hyɛ ɛsikɔkye adaka mu ebi a bosome anaa bosome mmienu wode yɛmfa n sɛ bosome mmiɛnsa koraa na yɛyi na yɛayɛ ho biribia ne yɛhwɛ adeɛ enti abusua no ahoɔden baabi a ɛbɛso no no nti ɔmbɔɔ no amane a ɔpɛ kwan bi so aba bɛpepa n'anim guaseɛ ɛne ne fɛreɛ ɔsɛ neɛ me maame anaasɛ me papa no momfa no nhyɛ firigye mu afe na ebi kura mfie mmienu nti mɛba na maba abɛyɛ nti ɔbɛba aba abɛyɛ no afe na ɔboaboa no na bosia abusua pɛ maa no kɔɔyɛ anaa japade abusua ɛtɔn maa ho kan ɔpɛ sɛ sika wee nyinaa eti ɔde ba na ɔba no ɔde fɛreɛ ɛde ba abɛyɛ ɛbɛyɛ ne maame anaasɛ ne papa yie ne ka ne hɔ no watua na wasan yakɔ so enti bra abusua ka sɛ bosome mmiɛnsa kɔ ka sɛ yɛmfa nhyɛ fridge mu afe anaasɛ mfie mmienu ɛsɛ neɛ ɔsɛ ɔbaa bɛyɛ ne maame yie ɔsɛ ɔbaa bɛyɛ ne papa yie ɛni kwan sɛ yɛma saa deɛ no ɛka hɔ ɛno ne yɛayɛ sisi a ka hɔ a obi firi ma sɛ ne mma ne mma nkɔpɛ baabi kura sɛ ne mma nkɔpɛ sika mmara na yɛmfa ntɔ nsa ɛnkɔ sisi yɛyie na abusua no mote hɔ ɔyɛ dɛ abusua no wɔ hɔ ɛyɛ dɛ amammerɛ na no mpɛ sɛ ɔmo sɛ no ɔmo kyia no enti yɛn nso yɛmpene sɛ ɔmo nsɛ yɛ amammerɛ na amammerɛ yɛ asomdwoe ahotɔ amammerɛ ɛyɛ asomdwoe ɛne ahotɔ
eti se ohu na di so a obi bia kɔ pepepe amamre eka nipa bom amamre di nkoso ba amamre di mpuntu ba amamre di yeyo eye den eba eti sane ma no na o se yehu eno na asofo ni bi atenase akeka nsem bi na ya bosomsem na sei na de bia mka sa so dem okura amamre ho ana me pese ye hwa ade bi wodi nkomo no matenase di na wodi nkomo no sei ohene bia ni ho anase na bia ni ho a obe onim na mamene na mane a obetena ho se niam eneni ehunu o apostle Joseph Kantanka busuamu no enkoso na interview a adwasafo wabeye no yehu din a wabo mano ye bidu se mebo din no minim se ne amesi aye nafa okay enti no obeka ne sen me pese no na ye focus because ye boy ya sante ho ban ya mamane ya mane ho ban ana nipa wabo ni din nso ni mamane na mane a won to na mamra ase enti adenti na ene sasem na bu agu so na se wonhu de wonka o de sanse wo be frafra nipa yi on se pani bia kira adwene na pani bia nkire nyansa okay tini yepa pani bia kira adwene na pani bia nkire nyansa ansa na pani ebebie na no aka no sabi onim se pani bia nim se nyemma na ye yi pani bia nim se nyemma na ye yi eti so kase mun konko ye yi a eno kire se mun ko na mun ko hunu kwan a mo befa so na ma ye yi ana no anti ase yi oni na mamre ni na mane etu anti ase yi na mo mun ko hunu kwan a mo befa so eti kwa mo behunu a mo befa so ne se mo mu nim se mo papa no ana mo maame no da abusuam osan ye de hye osan so ye de hye eti denti ene se mma na mo so mo kwa akwaje na mama ye nti mo nkɔhwe na mo nya yie mo kɔ ye ntotoe papa na mo nya yie no eti se pani ka se ekire wa eno nkire se wa ma otumi krata se koye pam abusuafo na wo fa wo pe koye na fa wo pe de ekokoye pani bia ni wa obe kire sa obe ma amamre so obe ka asem bia kire nti broni se obe ma option so ti ase option no de be ma any guidelines no de be ma nti una se o follow sa guidelines no na nkofo ha ne animguasie bia ama enti se won koye sa ade no na se animguasie bi ba na akobɔ pani ni din a na wankasa no wanti afutu so wanti afutu pani bia ntimi nyesa pani bia ntimi nyesa bi pani bia nim se ebanya yi what you say eti so okobɔ pani bi din a onhwɛ ne kasa mu yie ne kasa onhwɛ mu yie pa efisɛ mpanimfo se unim dia onse de adenti no pani no ebema wo akoto amamre amamre nso a wo koto no e de haw na eba wo sese de bia me kasa amamre ya asomdue no na asem na bepi eti se pani ni kokyerɛ se mo amun konkoye mo ade a na kyese wo de ntotoe na eba eno na ye hu eni abusua ne ntem pani bia nso so ni obehwe se sebe ode ntotoe beba enti na ese pani ntena fie ama seduamfo so pani ntena fie ama seduamfo ebi se pani ntena fie ma asefiamfo da bi asefia no ye ba bi akura yetu afiri ho na dan na esisi ho no abubuo afasini no ensuo to guzu afaso be no ya vanya hwibio na emom pani na wo wuti fie no ebi kura na aya ya ebi kura na aya reda dem ya hata wo adua wo fie ni mfimfini osu ni ahode obi ansu ni fie nsuo nso oba obehwa amanafo eti kwan bia obefa so a obetumi ma adua no nsuo nya den enka na obefa so enti pani ntena fie ma se adua mfo enti pani bia nu a obekire wo kwan a edi wo haw entokwa ene enipa nyi yimu ye den ebeba na emom na bia wantie kasa ni ye so tie kasa ni ye dia obehu dia pani no ye den o kire na eduru ba bia ya na empani di tikase ene kasa timi de bia me ka se wo pese wo bobra na wabra bosi yie so ya baba so ya brantie so ye den tonsama pani ani tiri so na onom ana den ada na enye tiketwa dabi ye ka pani ani tiri so a sabe mesrenye zo obi ani titi sa so dai so pani a sabe ni tiri mo bobio adwene eni nyansa ewo ni tiri
so saa nipa ne friend say ni tiri so enye tiri ni kakraka no ene se mi se mi tiri so sunyansa ne nimdia what you say aha eti tonsama pani a ni tiri so na wonom na tie pani na ni tiri so no na futuo a wode amaw elente na bibi ni a ye se enkobu sa abrewa ne hwan abrewa ne pani abrewa ne hwan abrewa ne adwene enti se wokọ agina na udi nyansa e ba be ya de ba be se ya de no what you say enti ye kọ agina kobu sa adwene so what you say ne de adwene na ba be hwe ade na e kọ no se de be ya ense na edi yie yo be den ebeba enti ne ye se ye kobu sa abrewa enti mesre se obi a ye ni bibi a mo nya na adwen se wode na asem ana se ho ayi intansan bi kofa mpanimfuo bi so da bi entisa because pani bi a kira pa so pani a on kira pa ne ye kan mpanimfuo ye nkan ne nkan what you say eti media me gidi makuma mpefe se bi na bie no obetimi edin se sini bo aka chem se ai mo ye ma mo na mo papa mo nko fa mo fu na mo nko ye mo ayi ene na oye pani ben no ana se bi ye kasa na on ti ase ana what you say enti mo obi amfa na asem enko panyini ni so enko frufru ba bia okay na wa na wo ye wa de enti wa wo ye wa de no na se eye ma wa eye wa nkasa anye ya ma nso so a eye wa nkasa what you say enti mesre nipa bebre se ye ka asem kire wo mu a o mu nti na sebe ye se obi a yetunufo a onti no okwanti ade so be na sebe na yetunufo kura wontie no sebe ne ntuma akwati agyanan no enam se ye ka kire na wontie nti obi a ye na dwen se ono so wonka afi ebedwam na ne wani mkogu ase nti mesre na nanom ene mpanifo bebre se asem bi ba ana obi de asem bi beto ye nimu a ye hu senia ye besidi ye na ye sifo ma kire ne se ekwan se ni sense na abefa so atimi aye na mo ye ntom ma no se waako na kwaye nse dia wo na amaami a wo na papa panimu bia no obeka sa akasa no panimu bia no obeka sa akasa no sabi panimu obetimi akasa no ebia mesra meka ebia no watwitwa kakra nana ye hwade bi bebe se ye hwade bi enche ye besi form esan se ebe na wi adu adwasafo so twimu ne betie den kra na mode ne ka obesi ye papa na bebe se ye hwade bi na ehu hia kra se sa interview you obeye in this crucial time abusua ni wo mu wo bro no ani se abusua no bi anam ne kwan asumdwe ni ho sese na ehu hia so obeye sa interview wo kasa se wo wo ne nkwankwan taba enye nyame a enti sese no me busa se ni nua na oni nya saa asem akofran o sese oni ne ntem te sei utie interview na se na wo betima ka what you say obi a opam yakume ja na se nyame aye madum na se manwu a na se me bie manu mpo ka se menini ni asem a efa ba ebe na chia se empanifo se fache de ho na yifri utiri mu de nanso yifri utiri mu no wo yifri utiri na che se odi ache so there ena se wo yifri utiri mu nsusu a ontimi enko gina ba bi nkoka bi o ka menua no ku okume obomitu onkoka bi ena fro konso woni ne ntem no ebe fam ho kura chan ebere atwam what you say enti sese ya okwa ye yie no sese ni nua na nko okuno no obeko bi ana zo nko o wutie interview no sesa na adaduanan no mo ye na ni nua ya ko okuni de men pene se du tamo mo kwatra so tutu nto abetena wo etu de Ghana fa wo de mo ntse mo nya sei mempene ubetere tutu nto aba ehie na se nti so tutu nto makwa ehie na se a okwo se ne papa na afirim what you say na abusuafo ni ade ne omo ne nya adwene no omo nso ombehu ni sen what you say aninti na nsiesie eye chen bibia nsiesie
eye chen bibia nti me uni mabusuafo me omunim me wo ya de na ha no makeka ma adwene me keka wi a abusuadu aye ntwa abusua so nya asafo ne yabo agya ne nyina ne ye kɔ ne kama what I say nti me no me mfa asem nsie o ye made o te se de pempen wasi ni pen ye se me ka kyerɛ me ka kyerɛ wi ensusu a anya fe na me be kwa kyenkyena me be kwa kyenkyena me be serema no na me be mu na mitiri so what I say nti se me keka ma adwene wi a me bibia ni mitiri mi nti me sere a me no wo sere se eyodo e se be abufuo eye hoho abufuo ye hoho nti oba besram ti obesram no mu ahunu se ne ambosi apam nafa na wa beja nsunsuanso bone ayren e de amam so nti momma ye nyi abufuo tata ena me ye mfa nyaade so ati ase me ye mfa nyaade what I say obi a oye me no eduru ba bia unya boafo eduru ba bia ohu ye ahi eduru ba bia obi ahu ana ne buafu na che se ohu ai be ye ahi so what I say enti ma wasem mu na ho eni unu antem rasomdwe na de amia kra no ye kwotena asori dem Bible say muni nipa nyina antem rasomdwe enkanka gidie ni fiefo ne hwan o maame na o papa o ansa na asori ne ba eti saa gidie ni fiefo no woni ne mu fie ntam asomdwe ho no ana ade kowura asori no mu to nso de ne de afiri fie be wura asori no na eno nso so be den abenyini wa asori no mu ene obi kura asori a okwa awu nko bi kura no ohun kura mpese obeche unya na asori ni so ati ase enti ensem na ade da ho no moma ye nhwe ne yi na ye ma ya santesem no enhia yen na baabia wodi wasem ko a ye betimi ama wadwene ene se wodi wasem ko ene se pani bia nso ma wadwene a hwe se adwene odi ma wo no umfa nyansa nye den enkosa adwene no efse me de bia meka se nyansa odi ya ade ne bufa so a na abasa bijimi uye ne enye yi na nyansa no one na duru baabia o ma adwene no gina home kakra wadi ase enti o gina home wie ya na wasan agina adwuma enti ye de adwene ene bobra enye nyansa ene ye de bobra nana ye hwade bi sesie no ajasafo si wa ye billboards invitation cards impanyifo titire ni ntina wato nsafre wo ne de enya asem ketwa impanyifo bi omutie omuhwen a eso omukwa yi se tieni o go ebi asio tieni ye eye ne de men wasere me se minkoja ne ko kan asem ana minkoja ne ko ye waade se mi ne bread ya mema so na me wo bread ya meba enti eye na wasese amanfo no eni abusuasem no nye de eni hweye no kura de minim se bia me de minim asanta mama na mama ne na me hu se we de bia no se wo a wo kwa ayie no ena se odwene mienu hunu se ayie no ebia mansu bi ye den eda ho enti se me kwa ayie no kura na e se me dwene mienu tie break na me hwe ne ma bi ti me hu se ebia hwirema bi mpanifo se hwirema na twetwo no ti hu se hwirema bi ko so pa na je se obu ketemu na ayere enya afa na akoya pesimide se okopata ntokwa so they say bibi be fa ho what they say enti wo mo asese wo ne de se pa se ba so de o mbetimi akọ ende bibi na esi obi akwan e se ne nsa no wato afre wo se o mu mejam no so they say na me de ha me wa ha se o papa abusuafo no e bia na o ma ho odin ye den enimu a o mo de ye ma ade no anase na yie ene ho ntoto ye no etube de ebetwa eno no nso akoka se waboka ejinka ohia 3.7 million ansa na nka wayi amu no eje se besi nne no amu ne da so no ho na omunye huye what you say enti na u koye obapa yie na amu no abusuafo anhunu ne nhihye ne dan mu ne ade nyina na so ye opapa yie no o ye ne sei ana abusuafo no nsusu no se akola na fom a mo na mama na fom
Me sika twa ba bia o. Etwa ha. Mo na mama akwala na fom. Eti mo ti se sa ne ma no ko no. Mo nye. Se eba se enka akofuna ye ne de no. So de njanshin koto so. Eti ka mo fa njanshin koto ne de so na ye nhwe. Na nka mo nyina mo ntombo ase. Se ye de njanshin tu bibi so a enu nche se ye nchi obi nkotumo. Ti aha na nima bebre ho a ye nim nti no. Njanshin ne kire se obubeto oyem na se wo ho nsenkan bi a yakama asomdwe aba. Enti ne ye de njanshin etu bibi so. So what you say? Eti kom so de njanshin be kwa akoto so. Na o ma ben wo mo ma no. Na omo no mu di nkita ho eno na nkita na ebi nsi nsawo so da bi o ka so na obi di nsawo so so na ekun nsawo so ye kun timunu mu di kasasie na mo kan na mo toto ne amane ade afi obo nse abufuo ye da korope ebeko asamti ase ye da korope enti da korope obo nse enti ase ayere aye adwuma afi de ye nyina ye botwi ifse mpanimfo nse aboa ne pam ansa na o magye ya what you say na fe mu nyina mo nam kwankro so a moko na dia mo ye no so ebeboa na dia asomdua ye den aba sesei ama sai se ye wie a ya ye na wie o na nso mra sepo eda so obi num de eminim what you say enti enya ade ebeduru baabi no asomdua pa ebeba ena de ha mekura ne se sesei so hwe enipa kese a wo mu firi mu wo abibire ma no ano edi wo mo echi ena nsemba ayebasa eno de enti na o se basa eno ye amamre ni amanne a ye nkyire nkola no bra o musua na o mo mfa nyini enti ofi se obetimi de ono ne pe aye de ope bia enti eno na awire ho kakra enti ye besere se ono oba onana unua ofaase bi wo ho a ade efa abusua no ho ma o mo nhunu what you say kasa kura ye kasa no abonten no eno kura ye kire yesua enti eduru baabi a ye chi obi se o metena akonwa so medi o ma ni nyina so emehwe abusua no a ye kire nse de obesi akasa ye kire nse de obesi anante enema bebre ye kire na ye nhyase ye nsua na se ye hyase esua ya mamre na yehu ya mamre na enye gwasi broni nyonko na ye yu gwasi broni bi no wa mamre debi ena mu wia ye de so broni bi ni amamre ye ne wa amamre ena amamre no nso no twedi amponkwa amhyeda na ode ma ayen ode adom ye nti mi de bi ameka se nyame obo osoro bo asase bo mu nema nyina no oye bibini me kura me be grandma pe ba bi amana firi ene fane bre wa hazi so fane bre wa nti akamfo de nyame adom ye papa so ti ase nti mesre se ebaso ochina de ya obi a watu nsa frem bia obetimi akọ na ebum ahweye ene wom ene waka ahweye ene wom ya yesi fom die na ma mimbusa se sei no eye ne da achi te sei de yehu bi wo obi fie yi ebi betima se asi eye ne da achi me imagine enu adam da fie sei me da mpa so ase me imagine yema because adwasafo be kasa wie ye pe akofona so asa be den no se me se we ye be ma te se me a ocha da monko sinkonya se mo ye yi eye bie ni ho kopem se busuani na be ye baako na ya ye den ya tutu ye papa enti wo hwe se ne ade yi koya eye no he ne mpompon so a ade chi faida bibia betima sia na abusuani mo fa ncha me ka se bone mbra na me yam hyehyeme ena me hu akofona yi nana me yam hyehyeme se me ka se nyansa wo de ya ade a ese ya de se utie se sa na akofona na eka de a afa na ode adwene ye den kasa okay pa won be se be ya yie ne kire se asomdwe nye den eni fi na wa hwa aden na ko afi wo ye wa de no onu aba house ye nkuno na se onu anu we a ga o kire mu sei manu so yasem no what you say onu ana anwu afa na ode adwene se o be se mu nyina motina siesie ma asumdie ba se wadi wo ahini na de edikan no de edikan ade na wa anye ne sa eti nyansa o de ya de a wo bere
nyansa wo de ya dia wo bro oh he mame ka se mi nkyerɛ Solomon wansra adwene o osra nyansa nyansa na osra ye no etihwe de ni nyansa kyerɛ no ni nyansa na owo nyina no obewale eyirenum ahamiensa ne mpranfo ahanson enyanze enti nyansa no asekyerɛ paa ne sɛ on sɛ nyansa atwe ukɔ enema enyemu tina meka sɛ nyansa wo de ibobra ne feri a na de jimi aba sɛbe we de ne kura bre sɛbe nipa baako oyirenum ne mpranfo ye ai me kan sɛ oha ne akire na sɛbe woyɛ pɔnkɔ debi ahode be kwa na awa be gina nipa yi so enti nyansa no wo de yare a obre what you say enti sɛ nka Solomon esrɛ adwene ene nyame ma na adwene ye nimdie no a ka sha abra no nko mo menam ka kyerɛ nko mo da so enti me ne obi akasa na sɛ me koto sɛ me bompa ya me srɛ Nyankopɔn sɛ ɔma ma adwene mo no nyansa suahunu ana adwene ye nimdie na nimdie ne ye de ya ade enti kwasi broni aye ka waya lupre waya afidie we waya afidie ye nimdie so te ase suahunu eno de ebia wakosua carpenter adwuma afiri upani bi ho wonya wie ye no dia upani ne kire wo no eno nko na wo utirim nti so ukoya de no kura ubesa di nimdie fufuro bi aka ho aya de fufuro ntimi nye dia o masa kire wo no eno enti na Bible kura ka se osuani ontimi nsen ne kire me kasman ma kire wo so eti nyansa ye nimdie what you say na nimdie no eduru ba bi a epem what you say epem na adwene de eye nimdie no ekwa akire saa kopim se obewu badwuma bia ka asam to ho a eye adwuma saa kopim se obewu ni wo akire be ye adwuma saa kopim se nipa nyina be fra asase wo Yesu etie no na ye nkwa yachi na sebe untimi mmegina manhia na manhia meka nkire wo se wo papa na awuo etiko na kokko ye wo papa na se woni se ye ka se no kwa no menya ne ntie no se manhia kora ba abonten abewe tract saa de no so one week tract omo de kokoba ba abonten ana me ka je se pani bia ni ho a se wonyi ye ready mfirim kura wonyi ye ready mfiri na se mfa pani bia di nkobata saa asem wo ye ho e se pani bia nim na mamre pani bia nim se manya yi eye den ana manhia koma utumi se ko na kwa yo papa yi na sebe aden ensuo to na ye hunu so ade achi ya fomafo no so ye hunu se no ensuo to ye ni frafo enti ade na ye yen mesre emrante ne maba na eba no mo ye mo ade a mo ntie futuo na mo mfa nko ba bi a ye mama futu papa mo beye na nye se ukohu police ni na ochi anu enti na nje wadamfo no ma hu madam police masa te sen no I just so woni ni boti pay na je se wadamfo no woni ni ye pe woni baby ofri woni baby oko baby odi ni prosi kura woni enti uchi a prosi an je se wadamfo no enti na mi busa se ayie no future no wo chena no ye be hu bibi hu ye be hu niema bi we say men hia ba bonti metima ka sisu dua se omo so aba se omo nye ready film anu nti no se asema akofuna kan aye no se nkom beti ase a se benefo se ka ba ye ba dada what is yo papa wo bo ho ka na ye ka ba ye ba dada school odi wa kura kan enti emfa se ka wa bo nyina emebe 5 billion sentiase be ye adwuma di ontwe nsan na oni ni nuanom no ene ne papa abusua no omo nhyase ene akasamfoni abu enema bebre ye kan wo phone so enema bebre ye ni internet so enema bebre no TikTok so ko yo betima ba TikTok mo ko ye kan bia TikTok video mo de ba say me na me kan ye say ye ni time say
ye tu ahyeda monhwe na monyɛ ntutuye o efisɛ ya pa sesese Ghana enipa asebe omo sombo ema Ghana omo afiri omo achi nyina ɛsɛye yeah what you say because wo kura no wo mpe o wo no sɛ wo na wawu na wachi yesa ompe enu ntina enu nso mesere pa sɛ mpanimfo nso sɛ duru baabi na bibi ho ne sɛ omo ya omo nsi ne pi ema ye nhunu what you say omo nsi ne pi eti sɛ asole entimi nkoka ma ho ema omo nye apostle yi what you say emma ebetimi aka abusua ho ema omo ya apostle yi wa bra asole nka ho because asole ne nya abusua na na yenye ni ensi fom what you say enti sa asole mo okọ a na mo nso mo mo a na mo de koboa se oye mo asore pani ana se mo ne ne kọ asole na mo de mo mo a eti nyem na mo kọ kira adwene emma ne abusua no na kira adwene ne titiri abusua na kira adwene emma enti ene yetena se ne yeka me bia ewia se obi wasembisa omusa ana obi o adwenkyere bia onfa mra ne atoto sa nima we nyina ansana asem kro na yetena so no ya sori so enti nyese obi a kwatena se ya ana asem bi nso wo ho a sebe enya asema wo beka nyina ene yedi kwa adwendwunu ma se yefa yebefa de anse se yefa ne yebefa de anse se yefa ne yemfa eno nkyere se wo asem a wo kan ne hia o wo asem na wo kan ne ebehia brebi na sa bre ne de enya hia wata se asem bi a yebetena se a enipa bi ebefiri wanum aba pe no eye ade a ewo ho a ebetimi asi a sa bre no ebetimi ahia na sa bre ni mu no asasem na wo kan ye no enuru tam se hia sa de no eni nti se wo kan asem bi na se wasem no yamfa eno nkyere se wo kan asem yamfa nti wo kwa yatutu asem wata se enya asem nyina na wo kan ye fa no ho a na na yemfansi na asem no ha abusia ha nya support TV mesro se obebo adoma ne so na wa subscribe channel no that's any yebehia bye bye adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata